Aha yɛ Akoma 87.9 FM. It's just about 3 minutes to hit 7. Eno ama sɛ wa a mote voice yi, me nsa aka no wɔ ahoma so. Eno, morning. Good morning, sir. Kofi Asantini, na wo ho te sɛn? Nyame adom, na mo so ɛ? Adom. Mepakyɛw, voice yi wa na aka ɛtie. Me sɛ si a mayɛ hye paa, mayɛ hye. Me nka medi fufuo mprenu da ko, ɛsɛ baako koraa yɛ abɔ. Nti sɛsɛ mede meda akankwe wo a bɛba first, ade wo sika no bɛba first no, mɛgye no mato ama wo. Woamfa amma deɛ, because meto ma wo wie a, mɛhu agye sɛ TV so na wogyina TV so hɔ deɛ, meyɛ deɛ no mahu. Nti sɛsia yi deɛ, me nsa no deɛ metɔn. Obiara ni hɔ nom a seesei wɔba seesei mɛka kyerɛ wo sɛ Amerika koraa no, obiara ni wɔbɛtumi aka so wɔbɛyɛ ne yie. Seesei yɛde ɛyɛ nsosɔso, enti nyɛ adeɛ obiara bɛyɛ ne yie. Yɛn nyina yɛpɛ biribi adi awu. Ɛyɛ me ara na mekaa m'ade. Eno na ɛne deɛ mu o, mfie mfie yɛ sɛn? Akoma Oh, FM me 87.9 Kumasi. 66. Na adɛn na adɛn na wo gyidie ne w'ani da soɔ nyinaa pa wɔ ɔman mu saa? Adɛn? Ah, na waa wobusa m'asɛm yi, wo deɛ waa wonim deɛ ɛkɔ. Waa wobisa m'asɛm yi. Wonim deɛ ɛkɔ, sɛ ɔyɛ hwan o, sɛ ɔyɛ hwan. Eh? Me wo ne Kofi Asante na ɛkasa, meyɛ nsɛntwerɛni nti. Ah, woyɛ nsɛmtwerɛni a mehyɛ frɛ me ama sɛwa. Na me adɛn na wo gyidie apa saa? Deɛ na ɛkɔ so? Oh, biribiara, biribiara, biribiara. Akoma FM Biribiara. 87.9 Sɛbe sɛ Kumasi. me ba wiase, though nyɛ me na manyin wiase nyinaa, but aban kɔ, aban aba, aban kɔ. NPP aban deɛ, ne yɛwɔ mu gyidie papapapapa sɛ NPP deɛ, na me UP de, me nana bɛrima koro osii fie a yɛte mu no, wɔyɛ UP ni kɛseɛ, nti obiara ni hɔ a obetumi akɔ party biara apart from me. Na seesei deɛ ɛyɛ dɛ. Ei, sɛ wɔba abɛsia, sika bɛfiri egu dɛ. Na me deɛ aka kyerɛ me sɛ mefa nkɔma. Akoma FM Na 87.9 saa Kumasi. sika no menya mu yɛkyɛ mu bɛyɛ 1 million kora na menya mu baako to me fie anka mpɛ. Ɛnɛ mete hɔ num me crisis. Ɛtɔ da bi a aduane baako koraa mɛnoa no mentumi. Ɛna abeteɛ koraa ne board abeteɛ abeteɛ koraa ne board. Ade nti na wɔsɛ basa. Stress ne na ɛ ɛ ɛ ɛnɛ deɛ sese deɛ gya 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 gya. Ah, ɛna wokɔ anyaadoa ɛyɛ kakra ne ntoos board. Daa bɛkɔ ntoos yɛ kakra na mɛkɔ board. Yɛ nti na wɔsɛ basa. Na mo te hɔ yɛ aka ka Akoma ka ka FM ka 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 ka. 87.9 Kumasi. Even obi koraa ba na deɛ ɔyɛ no yɛ na yɛ wokɔ hu wokɔ ka a, yɛmfii pɛ duku na moabɔ. Mo ayi mo aso. Aka sɛ saa na ɛ ɛ ɛ Nyankopɔn bɔɔ ne wiase no, saa na ɔse nipa ho mɛkyerɛ nantee. Nti seesei deɛ bɛdeɛ deɛ maka no maka. Sɛ deɛ ntumi nhia me mma aduane a medie paa menya deɛ, ɛne ɛno deɛ na ayɛ. Ah, ame. Ya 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 Ɛwo ya. ɛwo adeɛ no ehu saa ɛ ɛ ɛ atokoro do saa. Na wo de wonim. Me se me Akoma start no me se FM abeteɛ 87.9 Kumasi. konkonte. Na yɛ ade a wokɔtɔ aduane wɔ abɔ ɛno deɛ agya wo sɛ a wotɔ koraa de sie. Ɛna wopɛ abrama me mfa me medi konkonte 10 cedis koraa ɛmee me. Na me makɔtɔ sɛn me nananom fɔ na me ne wɔn te. Na wɔn nso bɛdi sɛn. Seesei sɛ da no koraa adeɛ atwa ama awoɔ koraa bɛte kiosk mu. Meba na ayɛ container na metim tɔn nsuo. Yɛbaeɛ a yɛkura nkrɛdo nipa bɛyɛ yɛ adan a yɛbɛtum na mentua yi. Na woyɛ aban adwuma Akoma koraa na FM sɛ yɛ sa sɛ wokɔ 87.9 retirement. Kumasi. Na nti sɛ mekɔ retirement na metɔn nsuo so deɛ didi a, nti nka yɛbɛyere me. Aba. Ada yɛte ase ada yɛnte ha. Krakye seesei deɛ ɛdene. Ɛdene me no yɛ UP bi nso ɛdene. Nipa kakraa bi na edidi ade. Yɛde yɛ akyi. Nti sɛ wɔwo so yɛ nsɔntwerɛni a, mo deɛ mo sɛ motumi kasa. Deɛ meka no mmom fa bi nka ho na enyi bi so mfiri mu. Ka kyerɛ wɔn. Baabi koraa a akoma yɛ fam korɔ no mo duro no. Monka nkyerɛ wɔn sɛ afei deɛ yɛrebrɛ. Akoma FM Aba. 87.9 Kumasi. Awo mehu asɛ mehu yawdie abufuo de sap hwammɔdie Me kyɛ bo sɛ afu biribiara ka abom. papapapapa. Nsɛm no koraa ɛwɔ mu no sɛ mesi meka a woahwɛ kyerɛ nko no makɔka deɛ ɛnka krakye. Ɛkɔm de yɛn. First koraa yɛne yɛn nananom sei nka ɛkɔm ba a ɛmo na ɛkɔ. Ɛmo me nana baa. Ɛduru ɛyɛ August mu hɔ no a na aduane ho yɛ den June July August mu aduane boɔ yɛ den a ɔsɛ ɛna ɛgya mpanyimfoɔ no yɛnwɔ fufuo ketewa bi na nkwadaa no yɛnoa mo ma wɔ ɛnɛ deɛ mo nso boɔ de na seesei yɛnyɛ de yɛnwe yɛ maa no a akwadaa so wie sukuu a wɔte fie wɔte fie wɔnya adwuma nyɛ sɛbe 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 mmarima nti modi wɔn a mo mmerɛ aba Seesei deɛ ɛɛdene. Yɛn yɛn na yɛsi yɛyɛ UP fo so ɛɛdene. Nti deɛ wɔn fi so wɔn yɛ ɛbɛyɛ yie no wɔn nyɛ. Nnipa kakraa bi wɔn de wɔn to adeɛ ano a ne ayere nneɛma mu. Mese nansɛ me ba girl ɔyɛ midwife bɔko na Mahama de no kɔto twene yɛ. Watena hɔ nom over 12 years ɔpɛ transfer. Kraate. M'ani abere na meka sɛ o. Mm. M'ani abere paa na meka. Ah, akwadaa yi si mu a wɔnnuru yɛ a me yam. Ɔtena kaa mu a gye sɛ adeɛ kye. Na ɛda a mɛte sɛ yɛate tuo wɔ hɔ deɛ, bɛyɛ 3 days na aduane nka ho. Deɛ nti na ɛwɔ sɛ ba saa. Ade buzi ataa me a ne yɛni hɔ. Eh, buzi ataa me, me second born me woo no. Me woo no 31st 31st February. Rolling Style na oyɛɛ ne second coup no, emu hɔ no na mewɔ mu. Saa berɛ na yɛsɛ ɛkɔm aba kɔm aba. 83, 84, 89 mu hɔ. Yɛ survive yi. Ah, ɛna aduane no wɔ hɔ, woyɛ dɛn na watɔ? Seesei anwa. Doctors se anwa wode kye adeɛ baako a wɔsɛ ohwie gu. Yɛ dɛn na makɔhwie agu? Nkɔ wiem na nkwadaa ɛte kɔkɔɔ a masa akɔtɔ bi na sika na ɛwɔ yɛn deɛ cancer no deɛ yɛn ɛbɛ haba. Nhyɛ wonye obi ɔ ɔ. Wamia w'ani akyene kɔm ara hwɛ wo ba sukuu wɔwie a na wɔsan di w'akyi. Wonua aduane a wadi sɛ wagya kakra wobɛba no wafa bi. Ade ne ɔbaa baako atumi ahyehyɛ sika agu ne de na ɛno ɛno deɛ muhunu ho asɛm nka. Ah. Wei na ɛwɔ sɛ yɛde no to abɔnten twa no to ma obi kɔwia abɔdeɛ baako a yɛsi akyɛw. Aban no deɛ seesei deɛ me deɛ me deɛ na meka obi wɔ hɔ nom a wɔno aboa no ei adɛn obiara ho te dɛm obiara ɛnɛ first koraa na agya Ala ala, wokɔ baabi a wohyia wo manifoɔ bi a, ɔso ɛne agye sɛ ɛnɛ deɛ ɔno ɔhu wɔ ano ade ɔdwo. Ɛnyɛ, adwuma nyɛ, nti wɔyɛ worɔfɔ n'anim bɛgu ase. Enti sɛ mo ka a, mo ɛmɛ Akufo Addo no menim baabi a mehyia no, yɛ ma menhu no so. Na sɛ yɛ adeɛ a mehu no a, mɛka me feeling paa kyerɛ no. Ah, ade. Ne ma hwɛ mba sukuu so a wɔwie no so mo nyɛ ayi. Ate yi he. Awo woyɛ campaign paa wɔ 2016. Wo se. Woyɛ campaign paa wɔ 2016. Wo se meyɛ campaign wɔ he. 2016 woyɛ campaign paa. Ah, ɛsɛ meyɛ UP ni. Yɛ a meka sɛ menya NDC ni o. Meka kyerɛ wo sɛ me na mete bɛkyim. Makyerɛ bɛkyim kakra. Hannah Bissiw, ɔ influence me ara sɛ memmra NDC. Nso meka kyerɛ no sɛ mempɛ. Mekɔ ne fie nyinaa wɔ hɛ. Mesi ne fie wɔkyerɛ me ayi light post. Wɔde kyɛɛ me. Nso daa ni na ɛtwe light. Adeɛ a meyɛ NPP ni o. Hwɛ sɛ ɔma me kasa a nsɛm a mɛka no. Ɛwɔ kasa. Ɛnyɛ. Daa no a me Nyankopɔn yɛɛ m'adom, mese me me afei deɛ metwe light akɔ me fie. Emu nsɛm no gyan. Adɛn? Ne nti seesei yɛnyɛ dɛ. Yɛ NPP ne ahia no. Na neɛ koraa sɛ neɛ ɛneɛ yɛ mmɔdin. Ah! Saa seesei deɛ ɛden. Ɛden. Na sɛ wɔn mu a moyɛ party mpanimfoɔ sei, adɛn na montumi nkɔ? Bia mo chairman wɔ hɔ, wontumi wɔ hɔ, regional minister. Wobɛtumi akɔ wontumi no mu. Ɛhe na mehu no? Ɛna meka kyerɛ wo no sɛ seesei no, mɛ aba no, mɛto a, ɛyɛ me ara me nsa na Nyame de maa me. Mewu a, Nyame na ɛbɛbu m'atɛn. Ɔno na ɛbɛbusa me deɛ nsa no kaa sɛ memfa nyɛ a mamfa anyɛ. Nti seesei paa deɛ, sɛ mɛto ama obi na wogyina TV so na mɛhu deɛ, krakye gyae. Ɔyɛ campaign a, ɔwɔ number a ɔde bɛma wo. Yɛto aba no na ɔnya wie a, ɛsono ne number. Womfrɛ no nnya no da. Ɛda bi a ɔbɛfa koraa wɔ meeting ase. Na mo deɛ mokɔ meeting a mompɔn da. Meeting dɛm wɔ no hɔ na mo daa kɔpem sɛ adeɛ bɛkye. Bɛrima m'ani abere na me dɛ hwɛ. Me me ne me nananom ne me mma de meka akyerɛ mo. Ɛsi a mete hɔ yi, me kiosk a meyɛ sika ɛwɔ mu nyinaa medi. Aka kiosk to nsuo na metɔn. Ɛnneɛ momfa nneɛma mmɛgu mu na me nso mentɔn na me ne me nananom nni. Na yɛntumi nhwɛ mma obi mfa sika ngu dan mu ma obi mfesa nkɔtɔ dan ne adeade. Ɛnte saa deɛ a, me ne me mema wo nnan. Mekaa me nananom ne me mma sɛ obiara so so to aba. Ɛnneɛ ɛnneɛ monyi yɛn mfiri mu na momfa yɛn nkɔto Afghanistan. Mfeɛ 66, Nyame ahyira wo. But asɛ wo gyidi afiri ɔman no mu, anidasoɔ, wonhu anidasoɔ biara wɔ Ghana mu biem. Meka wo nan, meka wo nan bɛrima, because nyɛ saa na na ɛteɛ. Nyɛ saa na na ɛteɛ korakorakorakora. Ɛsɛ ayɛ den ayɛ den, ba gye tuo bi. Mese me, m'ani si yɛ me nana. Sɛ kɔm ba a, ɔse mpanyimfoɔ no deɛ yɛwɔ fufuo ketewa bi ne yɛnoa mo ma nkwalɛ. Ne yɛanoa mo ne saa so awo kɔdi agorɔ aba na ɔbɛte yɛn ama me ne nana jɔlɔ yɛbubu ama ne ne yɛde afra. Ɛnɛ wo fa kɔbu saa ama ne bo. Kɔkɔ bu saa ama ne bo. Ɛmo bisa mo bo. Ah! Adɛn? Mekae paa ɛkɔm baeɛ koraa saa saa. Me kunu na ɔyɛ timber contractor. Ne yɛ ma wɔn mo provision sɛ mena. Saa saa ma pino soap. Sɛ mena garden soap. Asikyire matches ne nneɛma. Na wɔn kɔgye no race course. That time timafo asoma meka obi a ɔyɛ tima ni petini bia no. Bisa wɔn mo sɛ asoma meka mmoa. Yɛkɔgye a na yɛde abɛgu hɔ. Ɛmo yi, yɛnoa saa afei na afono yɛn. Afei deɛ na ɛde kyɛ sɛ kyɛ sɛ biribiara. Ha! Are! Saa berɛ na ɛkɔm wɔ mu paa saa time no. Ɛnɛ yɛ mmatimafoɔ wɔn association no yɛmfa wɔn kɔgye ɛmo, sɛmina, nneɛma saa nneɛma nneɛma no. Yɛgye a me kunu yɛgye a wɔma yɛnto ne yɛde abɛgu hɔ na yɛdi. Me kunu awu. May na ɛtwa mu na 10 years ni. Adɛn? Ah! Aka ma koraa nka kaa ma mpo a ɛmo nyɛ fo. Ɛne agya wonyi sika de yɛ ɛwɔ fufuo koraa sɛ ne anwa mo ɛna anwa koraa nante asi sista bi obɛfiri bi ɔse yɛ san tutu. Na adɛn mo adɛn? Awo obi sɛ mmisa sɛ na berɛ bɛn na Ghana mu yɛ mmerɛ? Sɛ Ghana da bi emu ɛden. Obi sɛ da bɛn na Ghana mu ayɛ mmerɛ? Ghana deɛ sɛ da bi emu ɛden. Na wei deɛ yɛwu. Ɛna meka kyerɛ no mese saa time na na Rawlings time na wɔ ɛkɔm ba yɛ yi a na wɔn mo bɔ nneɛma control ne ade ade. Ɛsɛ ne kunu na ɔyɛ timber contractor na wɔn form association. Yɛbɛkyɛ bosome biara o, bosome biara wofa asɛm a meka yi na yɛkyɛ no race course Himafoɔ na wɔn secretariat na ɛhɔ na ne hɔ that time Poku transport mu na ne daa no me na na me kunu. Wɔma me kɔgye, wɔde chips no ma me, ma kɔgye. De agu taxi na mede aba fie. Yɛntɔn. Wahu? Na ɛkɔm deɛ ɛyɛ o, seesei mete hɔ yi, wo wo a wo kasa yi, seesei mete hɔ yi pɛɛ 66 years. Me mɛtumi abɛply obi sɛ mɛpɛ wo. Obi ampɛ me, me nso mempɛ obi. Nti aka deɛ medi awu. Wate? Yɛbrɛ. Yɛbrɛ. Yɛn yɛn hyehyɛ yɛn ho. Meka wɔn wɔn suro. Wo deɛ ɔpa a, mesi wɔn suro. Obiara suro sɛ ɔbɛka. Meyɛ deɛ me deɛ meka. Mo mmɛkye me nkɔtum. Ayɛ ntere. Aba! Ɛsaa na ɛte Ghana ha ɛte anka yɛnya nka sika. Water bill wotua wei a next month ɛba a yɛte atom. Na light no koraa de na me koraa me light deɛ me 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 nka ho asɛm. Ha! Wokɔtɔ bɔ n'ani prɛprɛ yɛsi asa na esu kwee. Ah, yɛwo yɛ sei na ɛte anka. Ɛwɔ ama me werɛ ahoa no ɛwɔ ama me werɛ ahoa no pɛn. Ɛnna na sɛ mo de mo nya bibi nti mo nya bibi. Ɛwɔ ni ekonya no wɔ he yɛ yɛ nyina kɔm deɛ. Ekonya no wɔ he ɛnna wɔn a wɔn si bebusa mi no ka kyerɛ wɔn sɛ me si ayɛ den na sɛ wɔn akyekyere a wɔn nsa no. Ɛnti sɛ si apaa deɛ abatoɔ deɛ ɔbɛto agye sɛ wagye sika. But me deɛ krakye me ma dwen deɛ ma bɔ no pɔ. Aba no deɛ mesi aba bi ani hɔ a mɛto bio. Enti sɛ onya kɔ wobɛtumi akɔnvense me de a, na kyerɛ sɛ ɛneɛ me kiosk no mɛdi mu sika no. Eh, loan a megyegye yɛ a mede yɛ kiosk no nyinaa mɛdi. Nti seesei metwɛn sɛ da a yɛbɛfrɛ me sɛ gya maame sika no wonya ntua deɛ a wokɔ mu sɛ 3 years o sɛ 4 years. Na agye makɔ dam. Aba! Na saa na ɛte ɛte a nka nti ɛte ha. Ɛsɛ deɛ bɛrima wo a wotoɔ no wonim sɛ ɛde naka. Me me yɛ UP ni kɛseɛ papapapapa. A me atwɛdeɛ a mahwe no wɔ MPP ho no na seesei deɛ saa te me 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 nnɔ me yɔnko na me ntaa me ho saa. Ei, wɔn ma ɛbɛtew yɛn mu nyinaa na nyɛ afei so na mekɔ akɔtwe mpena wɔ mu. Nti me de maka akyerɛ mo. Deɛ maka ara na maka. Awo. Moyɛ me dɛn? Deɛ maka ara no no, menkyɛngyi ma no. Nkyɛngyi ma no koraa medi bɔne. Na sɛ Adeɛ no ɛnyɛ aka. Ama sɛ wa NPP mu, wonyɛ nipa ketewa saa o. Mesi asafo. Me house number yɛ DH 14. Nti me de maka akyerɛ mo, mo de monya bibi nti moyɛ a na mo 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 de wada wada. Adeɛ nyɛ a mo nka. NPP nyɛ yɛn ana ɛto aba atwɛdeɛ a yɛahye no wɔ sudin ase yi no. Hey, adɛn? Ah, wɔn MP Eugene kura na Eugene sɛ Eugene da bi ayɛ ano o o o o o. Ɛ bɛrima, meka akyerɛ wɔn mɛsi sɛ ɔkɔfa nkɔmɔ bi aba a, mempɛ sɛ mɛto bɔm. Mesrɛ wo. SK Boafo, yɛne no na ɛyɛ adwuma ha, house to house campaign, ɛdeɛ bɛn deɛ baayɛ bi kɔsɛɛ baayɛ. Mepaakyɛw ma menka, ma, ma, wo deɛ deɛ wabisa me no, deɛ maka aduru na ɛyɛ, me deɛ deɛ maka ara no no. Eyi o sɛ hwanhwan yi o hwanhwan yi o, mɛ, mɛnto. Mɛto a me so me kiosk yi mu ayɛ hwee sɛ nkwalaa nu. Ade. Obiara hu obiara yɛ kuhwini ɛnɛ wote anim hɔ koraa obi atwam a na ɔkasa yɛ nti na ɔsɛ ba ah na saa na ne te anka yɛ ɛne nka first no sɛ Ghana sei na ne te anka yɛnya yɛ fɔɔ so tu kwan ɛyɛ yɛnim sɛ Ghana bɛyɛ si nka yɛnya yɛ fɔɔ so kɔtratra Britain ne hehe hɔ bi kɔpɛ mmerewa dwale hɔ Ɛnna ɔn sɛ obiara nya chance a ɔm na ɔkɔ. Ɔmo nyinaa Ɛna kɔ. ɔtena a ɔbɛwu. Ɔmaame nom bɛwu. Ɛnna ɔgye loan a na ɔde atena hɔ na ɔdwale mmerewa. Ɔse bene no biara bosome so a yɛtua no ka. Na ha bene yi koraa yɛ koraa bi wɔ ha nka yɛbɛte. Wokɔfa no he? Adeɛ adwuma no koraa wo wo ne akɔ wɔ mu a na wowɔ hɔ a ne afrɛ wo yɛte seesei yɛyi bi adi. Ah! Na sei na ɛte anka yɛnyina duru sei. Wonni asɛm bi aka bi mu anaa bɛyɛ? Awo me werɛ aho ma me nfa nsia. Ɛɛ Me werɛ aho. Deɛ wo werɛ bɛho mo. Adamfo bi kɔ wɔ hɔ deɛ ɔno deɛ onyaa mo anka wanhwɛ a ɔbɛto twɛdeɛ wɔ ayi no phone. Awo mɛbɛ fie. Abusuafoɔ you see the reality so yɛ yɛtea ne yɛ kasa Kofi Asante nyɛ sɛ yɛn ho na ɛtɛ yɛn ni o. People are suffering. 66 year maame ne ho fɛ paa wɔn a mohwɛ Facebook page watch her asafo abɔ ne house number party delegate mo sɔre a mo sɛ ma delegate fo anyi sika wɔn bɛgye mo nyi sika ni ni why because wɔn mo anyi a wɔn mo nfa ma mo ni na sɛbi Ghana yɛte kurom ɛsɛ na na Ghana teɛ a wokɔ kan na obi te nkyɛn na wɔka nsɛm hunu Ghana yɛ den papa. Emu ɔden ayɛ den soso ampa. Bɛrima.